aba e ba attention TV so ensem bebre e na ekoso e wo oman Ghana mu a editie na edihwe na me ka ne saade a na me fa wo enkwa echi no me hyaze e efi edwura ensensem ya ho yenua be ma macho kaka a wo firi mu abeye ensem bebre enam so emma yenua ba kwa efe ne Lawrence Nana Esiama Hansen edin a dodo na edefe no eye Bulldog. Bulldog artist manager na wono ne nsem a wo ka nyina ene se asomdwe pa de sa asomdwe beba oman Ghana mu pa de ebi nsida age se eye oman Ghana mpanimfo amemu a ewo so sesei no wo sore waka na wode wonan esifom no wo pe ehwe se eye ensensem a ekoso wo man Ghana ma tuturu asem ewudi sem ni nipa bonesem a ekoso wo man Ghana no wo behwe na waso ano de kire se yenua be makaka a wuye nam ensensem face the country sensem se de o man ni siko wakoke kan ya enam so ma se wato na nanom wonse do ewo maase adwira no eno ama se mebunu no esan se wo pe atentene ne ede ama saa yenua be meyinti wo sore woka ete tua pa a enya asem kuma enti sempenifo anhwe ama eye atentene ne ankoso asumdwe ama na yie anto yie dia ene na wo man Ghana enya dia asumdwe beba o man Ghana mu da aha enti menju ba akompo no waka asem ya won ka ne se eye ne fe anase wo pe ne se o man Ghana mu ebe henya sa na emom no se wo hwe nachi efiti bra ye ba beto eye abeya Nana Akufo-Addo esan so betena bengwa kase so yensem bebre na ekoso police stations ene afe collation centers ensem ekoso nyensem ketwa ebinum efa ballot box na afe wo hwere won mo nkwa ye tututuo ensem bebre na ekoso enam so ema ebinum eto nanom bo ensiedo nanso besi nei eden ene etitifa asansem no ho ayese dia bibia mpo ansi anahwe ankoso eno no nkire se wonum a wo hwere wonum adehye enkwa anase namso akwan no so ema wo adehye to nanom bo ensiedo no wonya akomato yem ye se waye din empenifo enka ho hwe na wonum so abusuafo nso aye din no nkire se boni eje dia ekoso ne ho na emum akoye se woni kamafo wontimi enka ema ne ndu edwam ema mpenifo nso nya ho hwe ena enye se mpenifo nso na wonim dia ekoso wonim dia ekoso nyina nso wontimi empe ho asem bi enka ye na enu dididi soa de besi eya fix the country nsensem yi hu robbery ene nyama ekoso o man Ghana mu no ayaye se kodoso dodo ena afi susu ni nyina ejina se de amemu no esi ekono eho enti se amemu no bekoso akoni sei na emebu no bebre no obetete dia ene na de ekire ba no eno ena susu a eni so beye nyan pa yi eno tis wo hwe na wo dwen hu na senia empenifo empe asemi hu hwe enka no mpa tentene ne ema wonum a wofa eye wo man Ghana ye yoso ehwere wonum enkwa de a ene na de edi ekire ba na esoso pa yi enu nti na wo ka ne saa ese asumdwe de ebi entimi emma o man Ghana mu da na asem ya wo kan nyina no de wo kire nyina ne se eye amemu ya ewo su sesei o mampeni Nana Akufo-Addo na ban ya ewo su yi no ewo se wo hwe na wo toto niema Enema anko ye nyina no wode tutu ye wode tutu na akwan mu na asomdwe etimi ba wonum a wahwehwere wonum nkwa enam oman Ghana ye yoso na wato nanan wonse adu nyina wo so ope atentene ne edema wonum na afei senia wo manfo ka wo man ye ye ho asem a ye hunahuna wonum na afei ye buru ebinum no so no wo so ope hwe na wo sisi sa nyama ne nyina wo twa so tententem senia be ye na ye ebekoso ewo oman Ghana mu empo se NPP amanyo ko no entimi anye sa mayinum nyina na akoba ne se wo free abengwa kese so a wo se eye amanyoko foforo a ebeba betena eye oman Ghana abengwa no so na wo betoto enema wo oman Ghana mu no wo se wo no mo hwe na wo de atentene ne ema sa enkrofo yi nyina na emom akoba ne se amemo foforo so ba na omususu ye hwe ha na endema a ekokoso enei no ekoso akoso wonum so abreso dia ene na dia wono kire no ase wahwe akwa kire enye nei na woka daachi asem na wohwe wadwene ho ene wode kasa de kire se emfa asumdwe emma ebema sese mabunu nani abre pa eyiye de kire sese a mpo no ebinum ensem a wokeka ne se o man na enkoso ye ninti ena ebinum aya akromfo ebinum eye tutu asem ebinum ebu apu enti se bekọ ni se ya de a ena na emfi edi yenimu a eba de e wo se ye hwe ni ye ni ejina ye de kire se asumdwe ni ahoto
pa de ebi entimi emma Ghana da afa ye to aso a omayi mu aye we akoye se ene we ni we sori gina no wototo mane won ho a na we so asori gina no wato amane won ho na ni nyina no enye faako ene gina ekwa akọ asofo ene wonmu a wogi nyame die wonmu a wonsum nyame mpo ana se wonmu a wonyi nyame nie so kra no saa na wonyina waye ntie nyina akwa se ya ka abom obi kan na brofo futum France ya frafra ene yedidi se adwuma we no nti akwa se sisi a social media no eho ene ya asase kese asase tam a ekwan da hopa ye de kire se wo so se den wugina ho a ekwan ni bitimika enti wutimi hye wunua wo honam de afe so obi ahoro ne yonko de asen ho kama asema mi ken no ni nyina ejina nyame nipa bi a ye friend Reverend Obofo a woda Anointed Palace Chapel ano wono ene watoto nsem bi de amane ne yonko sofo ye nyina ye papa Prophet Kofi Odro a woda Alabaster International Ministry ano Obofo atoto nsem bi de amane ne pa na Obofo nsem a wo ken nyina ne se ye papa Kofi Odro wo sori a na waba betena enframam na sama woka nyina ne se wokasa etia asofo ene wode wo begina ho a wo se wo sofo wutimi yese ebi kura amekai kura de wo se hwe wo sori a meka se twitwiri wo se a wonte ase e de kire se wo se apro wanum nka wo de kwa kokisi obi bentimi ka se twi wo se a na bone ben ena maye wo wi a waka kire wo se tie wontie kura wo beti wo kenrade adwene ede akire wo entis wotimi de wo bi begina ho anase empo wotimi de asofo begina ho no wo kasa asofo bi mfiri nyame woniema a woye na no minim sei bia wabobofo din dia mintimi nkire anase wabosofo bi din mintimi nkire na emomobofo asama wo kane se so de asofo begina ho na otutu wom sere ne abasa wokeke nsema emfata de fa wo ho ede kire se ne nsem nyina no na akọwie se asofo no won suban ene ne ye a woda ne die no ensem fata se wo ye asofo anase Kristofo nti wo mfiri nyame dia ene no wono obofo enkra wode ma Kofi Oduro enyina ne se wono soso ensem fata wono so nya sofo papa ede kire se wone ne yire ti ho enyina no wo fa ne yire achi asam kese pa wo fa ne yire achi na fa wo fa ne yire achi so kura won fa nkwa abonten won fa nkwa achichichi na kwaba ne se ne yire hu a mpenifo se ne hu anya tan won fa nkwa achiri we de ni behu na ye tan ni nyina ne se na asore mana asore ni mu na asore Alabaster International Ministry asore mana maya na egumu no na kire so wo bo ma toje wo we wo no won pa nanum no de bi yi ni sisim kama enti so wotimi yesa nyema we nyina de nti na wo so wotimi be ka se sofo bi nsem fata awrade anase sofo bi entene ewo nyankopon anim na eno kra na wo ye na nso wa wo wie so wa pekwan bi so atwe sa na asore meyi ehu sika nyina de egu wono ni botom wo wie no to aso de mane ne yire ese wono Kofi Oduro yire no so kra no wonya fie ba ya ntiti ni yie na se yetiti ni yie a wonfo ani kunu so na wontwe eye asore ma hu sika na wonni mfa nye won niema a wope abra asore ma no so wasafata ese wo behu yedie entis wono oba no so etimi tan ni kunu echi emma ni kunu eye san ne ma we nyina de no oba no so no won firi fie wonye oba ya tete ni wo fie ena ni kunu no so no so opa wo mra bonten na ye modua asema Reverend Obofo kanu no wo say Kofi Oduro emra bonten sofo pon Oduro me kerade adwen a kire wo mra bonten wo modua se wono so woti hoi wonfa ne yere chi da so wo ye sofo yi no wonfa ne yere nyese bia na brabo mu nyina wonfa ne yere chi da wo se wo be ye sofo yi no na che se wono ka so wote wo nyame ni so no so wonfa ne yere chi da wo mra bonten na wonfa nye no anaso wo modua na wonhwe se no kure enna dia enti no wontimi mfa ne yere chi na ne nyina chi kura ne sa sori ni mu an wo wewe man bi twetwetwa nanum di bi yi ne sisimu sa no ma metena bonten beka asofo foforo ho asem ese wontene e wawrade ni so abra wo no so kura no wontene wawrade ni so na kire se asofo na wo ka wo ho asem se wonsem fata wawrade wontene e wawrade ni so ni nyina wo ne wo no mu nyina eyepe wo nyina gina scale ba so na sa asem yenim minim de kofa baaye se Kofi Oduro akoka bibi no obofo aso mutwom se den ye yenim na emom ni nyina mu no Attention TV yeni eguso edi ekire ye de se hye tokuro mu kura na
yebeyi e de aba besom e wo aheya na ansa na benya asemi nto aso ne nkyire mu nyina no ehu behia ese se on subscribe ya obe subscribe like na share no dofo bi nso enya de etwegu ni bi enhwe e wo Attention TV so e de kire se ha authentic news nko a e na ye de e besom wo ma me da ko a se waje bre no ahwe mi mesre ese numbers egu screen ni no wa wonti ena egu ho wenya bra hwe mi nkoyin de fa numbers ni bi se udi dwa bi ana se mo ye dwumakuo bi na mo pese ye bom ho de ru wo kwan bi so na ankrofo etem onka mo mfre ye na mo fra ye beje mo so ofel so na ni mo be di dwuma ma mo nso moni age medam ase ema mo ene hwe aha ena me de mo besi